Midin de nana emisa eyi aha len sietwi afe empemmienu ne adunu nan eye dwumedi dikan na mede ebrewi ye hwe eye akanfo musuaku obeka ya afi etwem no na ye hwe enton na ye hwe enton na afi ni ye de hyase no eye akanfo musuaku na nne no mema o eye akanfo musuaku mebobọ so ade ama ekire no ye befa no baako ni ye de ho nkomo se ne kaka ni mjindi nana emisa maha eye le sue twi aha yesua twi akanfo musuaku ene yereka eho asam yankwa ne yankwaje be na yemfa adesua no enhyehyɛ so emfa emma ene ba mede ma onini ensa biako inkita adesoa ensa biako inkita adesoa ensa biako inkita adesoa eno ne eba mede ma eye emfempemienu ne adunu nan yade so edi kan kra na den ne abusua woka abusua eye den abusua kire nipaku bia bufi moja biako mu nipaku bia bufi moja biako emu ye ka busua wo nyina fi ena baako ase wo nyina fi ena biako ase eno nti eye echiwade se oberima ne obia wo fisa abusua kuru yimu betumi aware eyesa eye muja fra nti empanyini chi basa je woye amane ede yi musua eyesa oberima ne obia yi ede aba eye busua ne so eno nti ye ka busua yi nipaku a wo fi ena baako ase wo fi muja baako emu akanfo musuaku no eye ahoro awotwe akanfo musuaku no ye ahoro awotwe na edin no eni na edi kan eye bretu ne etoso ebin eye asona yewo aduana na yewo ekona abusua yewo oyoko abusua agona abusua asenie abusua na afi asechiri abusua eye ahoro awotwe misisu bio ade ama odi a ne edi kan no eye bretu abusua asona aduana ekona oyoko agona asenie na afi asechiri abusua eyi ene ye befa no biako na yedi eho nkomo ye mfa ne keke ye bedoso ye beba abemu ede amawo medini ye nana emisa enu aha eye le hwe makrao